Aha ɛyɛ Emergency Ghana TV abusua ma me nhyia wo na me ma wo akwaaba. Megye di sɛ ɔbɔ ade no adom w'apɔmuden hyehyɛ yie de ma wo. Ɛnhyehyɛ yie koraa no a na wode aseda ama Otwedeampɔn Kwame. Abusua, ɛnnɛ yɛba abɛsua nneɛma bi a ɛsisi wɔ awadeɛ mu ɛma ɔbaa tumi fa ne kunu akyi na barima nso tumi fa ne yere akyi. Ɛnnɛ adesuadeɛ wei na yɛba abɛsua na ansa na yɛbɛkɔ akɔhwɛ video no, mɛsrɛ wo ara sɛ wobɛ like video no na wahyɛ na afei nso wa subscribe. Aha nso ɛda so a Emergency Ghana TV abusua yɛnkɔ ne yɛnkɔ hwɛ video no ɛmbra sisi a. Wo yere ni? Mepakyɛ ɔno a. Ahwɛ n'anim kakra bi sɛ wo yere ni? Mepakyɛ ɔno a. Ɔde sɛe? Afiade. O frɛ ne sɛe? Afiade. Woni woni di dɛdɛdɛ bia boys yi to di babe ah, honey oh. ne adeɛ no ama ne bi. Na me fɛ no mafia. Na mafia yɛ honey mafia yɛ din yɛ dɛ. Honey deɛ sɛ ebinom ebinom ka ne saa deɛ na me deɛ menka ne saa. Wan mo pɛ mmaa nyinaa wo ni terms bi a wode kulu maa no. Ama daabi. Na sɛ ne wo maa pɛ nyɛ fɛ. Ɛɛ sɛ nti na ɛne me nɛ. Ah okay. Ana wode nkɔmmɔ bi ba bɛdaeɛ. Ɔbaa yi nie bɔ w'asɛm no tɔ fa si m'anum. Mama meda ase. Mm. Edi kan no mekyia wo bebree. O san kyia me. Bio sɛ mmaa menkyia wo. Ah okay sure. Ɛne abadwafoɔ nyinaa. Yeah. Ɛne Ghana mmaa nyinaa. Ɔmo a ɔmo tie radio, ɔmo a ɔmo hwɛ television nyinaa. Okay. Mekyia wɔn nyinaa. Yo. Ɛna mebaa na ɛmi sɛ mmerɛ no nti yɛntumi anni nkɔmmɔ. Mhm. Ɛna yɛde hyɛ nnɛ. Pia. Na Awurade ayɛ adom a yɛabɛduru ha nso nnɛ. Mm. Mama ɛna mbɛɛ no masɛm nyinaa ne sɛ mehia wo ne wabadwafoɔ mmoa. Okay. Ɛne Ghana mmaa nyinaa mehia mo mmoa. Okay. Ɛne sɛn deɛ mmoa. Ɛnka ɛnyɛ ne sɛ mesi mehia Ghanafoɔ mmoa. Ɔmmerɛ a mɛdi kan ne afie adɛɛ a ɔte me nsa nifa so yi awo mmiɛnsa dada na deɛ ɔtɔ so nan ɛna ka mebɛka sɛ mehia Ghanafoɔ mmoa. Mm. Ɛnti ɔba deɛ ɔtɔ so nan no? Deɛ ɔtɔ so nan a asɛm aba ne ho nie. Okay. Ha wei na asɛm aba ne ho a ɛno nti mesi mehia wo mmoa ne ɔbadwafoɔ ɛne Ghanafoɔ mmoa no. Yo. Wɔn akora no nie. Mama ne nyinaa ne. Okay, metie o. Ne nyinaa ne sɛ sɛdeɛ edi kan wokaeɛ no. Wode ne hyɛ wo nkyɛn hɔ ho. Wɔbɛtumi ahyɛ hɔ deɛ. Mm. Okay. Tene no na ne mu amu. Ɛno ano no fa ntunwura no gu no so na esi na no ɔden. Pakyɛ yɛn kɔ. Sɛdeɛ edi kan wokaeɛ no meyɛ obi a mepɛ yie kɔ paa. Mm. Wasɛmɛ no na mewɔ. Da efɛ wɔ dawura mpa. Sɛ baabi a sɛ bɛyɛ a yɛnsan nkɔ akyiri nti ka baabi a woka bɛduru yɛ no ɛyɛ sɛ Wokɔfa ɔbaa yi, okura nkwadaa mmiɛnsa dada, ɛna wo nso wo ne no bɛwoeɛ. Na mo last born yi, ɛna ɔkɔɔ gyidifoɔ mpaebɔ bi. Yɛmfa mfiri hɔ. Ebia na obi nso antie nnura nti ka meyɛ m'adwene sɛ nka mɛhyɛ aseɛ no. Wɔn nyinaa te. Meda ase. Okay, yɛmfa mfiri anim ha mmra. Nti, me ne no adi ka wo mmiɛnsa sɛdeɛ medi kan kaeɛ no. Me ne no na ɛte me fie. Ɛwɔ mu sɛ menyɛɛ ne ho adeɛ, mentuu ne tiri nsa, me mfomsoɔ a meyɛeɛ no no. Abusua no yɛ aware sɛ mede bɛto wɔn anim mmere bi a atwam sɛ mepɛ sɛ mebɛyɛ ne ho adeɛ. Biribi bɛtwam mu ma amma so. Mm. Amma so no nyinaa menye no nɛteɛ. Okay. Ntɔkwa deɛ sɛ yɛ mpene sɛ yɛaware ɛwom. Mm. Nso yɛte yɛtena bo mfie nwɔtwe nie. Okay. Ne mu bɛyɛ sɛ bosome nwɔtwe mu ne yɛwɔ yi. Mm-hmm. Maame, Agya. menim deɛn. Wɔsan nyim kuta yɛ kuta ni. Mm. Ɛno hwan na ɛnyim no? Maame sɛ mi deɛ mi ne wo na ɛteɛ nti mi nim sɛ me. Ɛyɛ wo a nyɛ sɛ wo nim. Nka sɛ ɛyɛ ɛnyɛ me. Ɛyɛ wo. Yes. Ah. Ɛyɛ me. Okay. Sɛ mi ne wo na ɛteɛ w'abusua nyinaa kɔnkɔnmafoɔ nyinaa nim sɛ wo me na mede wo abɛtena pɛm na ase mfie nwɔtwe. Okay. Nti sɛ wonyim a ɛyɛ me. Okay. Sɛ nyɛ pɛm na ase bi na ɛde wo baayɛ. Nti wonyim a ɛyɛ me. Mm. Nti mi ka me ne me gye me ne wo Sɛ yɛ wɔ adwene adeɛ a sɛ yɛyɛ a yɛde nyim. ɛyɛ me saa. Ɛyɛ me. Sɛ na wo ne Ɛkwan me mi yɛ. fa so a me ne wo woo mmiɛnsa dada no. Okay. Saa kwan no so ɛna me deɛ me nim sɛ ɛnan no nso aba. Nti nti wonyim nti ebi ka bɛyɛ na ɔtwe mmienu ɛma wo taam aso no ɛna ɔkra mi sɛ wokɔ mpaebɔ wɔ kuro bi wɔ ɔtɔ yɛ so yɛfrɛ wɔ adumasa wokɔ mpaebɔ ɛna mi deɛ mma lɔre fɛ na akɔ yɛ ɛyɛ gyidifoɔ mpaebɔ ɛna ɔmo yɛ nti wokɔ yɛ adeɛ kyɛ na ɔso wɔbɛsan akɔ ɛna mi san ma lɔre fɛ na asan akɔ yɛ nti wokɔ baeɛ no ɛna ɔfrɛ mi dɛm ɛna ɔsi bila wusu bila na mi de mba ɛmu nyinaa wura dɛm. Ɛna ɔse tena ase na metena ase na ɔse mepa wo kyɛw. Mekɔɔ mpaebɔ no, gyidifo sɔfo no se memmra mmepa wo kyɛw. Mm. Ɛnyɛ saa a mewu a yɛbɛyɛ me operation. Nti bla wusu mepa wo kyɛw. Fa deɛ mɛyɛ bi akyɛ me. Ɛna mese mafia. Ɛde ade na wayɛ. A nti wokɔ mpaebɔ no akɔpie me sɛ bla bɛpa me kyɛw. Anyɛ saa wowu a yɛbɛyɛ operation. Maame, maame na ɛte me sɛ nifa so. Mebisa de kɔɔ soro baa fam. Wanka, ɔse wɔnka bɔne korɔ no asɛ okuta me nan. Na obi nkutodwe mafia. Ese wanka bɔne korɔ a, ɛbɛde mahu sɛ. Ɛɛ wafa me me funu wafa me funu akɔto ha anaasɛ wayɛ me adeɛ wei. Okay. Ɛna ma magyina so ayi afiri m'akoma mu apa ɔkyɛw ayam de akyɛw. Ɛde akyɛw. Meyɛ deɛ ɛbɛyɛ yie me yere anka. Ɛna me nso dwi ho a me sɛ mafia mate. Na mmom deɛ nti a mede kyɛ wɔn ne sɛ operation na aba mu no sɛ operation no ba mu a ɛyɛ me ka. Yeah. Me ne sika nso da hɔ. Okay. A mede kɔyɛ operation nti mede bɛkyɛw ama Nyankopɔn nso de akyɛw. Nyankopɔn sɛ yɛkyɛ wie na wɔsoɛ wie a, mɛbisa bɔne korɔ a woyɛɛ me ama waka akyerɛ me. Mm. Maame yɛ ankasa bio. Okay. Na epie kɔ abɔnten. Ɛnna na ɔtwe mmienu no anso. Na ɔtaa mo so yɛ. Ɛna ɛmene no nti, ɛmene no nti, ɛmu yɛ den deɛ bɛtɛ ɛmene no nti, ɔtaa mo aso wawo mm. asomdwie mu. Ne nyinaa yɛkɔ fie. Sɛ me na ɛteɛ, mehwɛ ɔba den akrakra, medi mehwɛ wɔ akrakra. Nti edi na ɔtwe mmiɛnsa, ɛna mefrɛ wo kɔɔ dɛm. Na mesɛ mafia. Bɔne na ɔka kyerɛ, bɔne, bɔne korɔ na odiyifoɔ no hu ka kyerɛ wɔn a mebisaa no a wɔantumi anka ankyerɛ me. Seesei deɛ Awurade ayɛ adom wawo, ka bɔne korɔ kyerɛ me. Me yere yi ka kyerɛɛ me sɛ apa ho. Mm. Wawo nti apa ho. Mebɔɔ no bɔ no bɔ no ɔsɛ apa ho. Mate. Ɛna hɔ. Ɛno da nkyɛn. Maame, menka sɛ no, mede ka ka sɛ me deɛ mepɛ maa. Tama me se mepɛ na me ne ɔbaa no bi te. Ɔbaeɛ no ɔbaa no kɔe. Ɛna ɔbaeɛ nti mene wo teɛ no ɛduru baabi na ayɛ sɛ wopɛ sɛ wode ho kamekame me ebi wɔ nom a bosome mmienu koraa a meba nkyɛn na ayɛ ntɔkwa na woda fam me nso deɛ mentumi nna ɛntena saa na enti mede to w'anim mepatwɔ ɔse wokɔ asɔre bɛn mekɔ presby wokɔ presby mepatwɔ information a ekura me no kyerɛ sɛ you shouldn't do that As a presbyter deɛ, woyɛ dɛ wo yere de ne ho kame wo a, wokɔfa ɔbaa foforɔ. Meyɛ presby ni, amepa kyɛ, oh, ma me nka mmra, maame. Dabi, wo sɛ baabi a wode me kɔ no, wo na ade me kɔ. Ɔde ne ho kame wo, ɛdi na sɛn? Ebi wɔ no ma bosome mmienu, ebi wɔ bosome mmiɛnsa, na woda fam, maame. Woda fam. Me mbɛtwa ntorɔ wɔ ha, na woda fam. Na yɛ a wokɔ ne nkyɛn a, ɔmpene. Ɛno nti edu bi ma meto n'anim sɛ deɛ ɔyɛ no, ɛbɛdu bi mɛfa ɔbaa foforɔ aka ne ho. Ade wo mma asɛm no yɛde yɛhyɛ da de ayɛ wo biribi anaa? Maame mi deɛ ne deɛ menim. Wabisa wabisa w'akyi wabisa wo maame no wabɔ ho mpaeɛ sɛ awurade awurade fa wo nsa ka me fa wo nsa to me so yi ma asɛm firi me wammɔ saa mpa. Maame mi mmɔ saa mpaeɛ no. Ade ntia. Ne deɛ menim. Ɛsɛ ade yɛ ku. Ɛne deɛ menim. Mmaa bɛn na wohu wɔn a ɛtwe wo sɛ magnet no a ɔkɔ sɛ wɔn pɛ no type bɛn saa. Mempɛ ɔbaa kɔkɔɔ. Anasa nea no a mekaa sɛ mepɛ na ɛsɛ wɔkɔma mete aseɛ sɛ menyɛ wo spec. Me kala sɛ yaa na mepɛ. Tuntum sɛ yaa. Kala sɛ yaa. Kakra. Mempɛ ɔbaa kɔkɔɔ. Akyɛm sɛ na me mempɛ saa. Ada na ada na wompɛ ɔbaa kɔkɔɔ. Menim. O taste ni hɔ. Menim okay, saa. Nti ɛmɛ tuntum tenten anaa tietia. Mempɛ ɔbaa wakyɛn me nso. Adɛn na woseresere, madam? Adɛn na wosere ne meyɛ m'adwuma na woseresere? Na wo yere wo ne ne mmienu ho ana wa? Maame sɔre gyina hɔ. Sɔre beebi no deɛ ɔnte hwee. Ma baba sɔre na mehwɛ adeɛ. Wa wakyɛn no wakyɛn no. Oh, ɛneɛ wowakyɛn me bebree a wowakyɛn me no wonam a mefiri sɛ ɛbɛhyɛ wase. Anti wompɛ wo ba wobɛwakyɛn me. Okay. Eti wopɛ ɔbɛyɛ tuntum wompɛ deɛ ɔwa kyɛn wo wopɛ wo size ɛna spec no ɛdeɛ ebiem ne ka ho. Wopɛ deɛ ebiem deɛ na ɛma w'ani gye saa maa ne ho. Mama ne deɛ menim. Eti oni toɔ koraa w'ani gye ho. Mama ɛnukura ni ɛnyɛ sɛ bebree ma ɛboro so nso. Okay wɔ mu a once in a while pa. Bisa ne sɛ mfie nwɔtwe nam ne ne tenaeɛ no ɔbɛbɛwura me dɛm sɛ mempena ne ne da. Okay, enti bere a na ɔde ne ho meka me ne ho ka me wo 2 months no woyɛ dɛ wokɔfa ɔbaa? Ɛna mebɔ no amanneɛ sɛ ɛbɛdu mmerɛ bi no mɛfa ɔbaa foforɔ aka ne ho. Presby ni. Maame, saa time saa time no kora na menkɔ Presby. Na wonkɔ asɔre? Mekɔ Presby no bɛyɛ 3 years mu ani. Na na wonkɔ asɔre saa time no? Na me na me na mekɔ Baptist. Baptist. Mepakyɛ. Baptist asɔre nnwom bɛn na wobɛtumi ato akyerɛ me? Ɔho mankɔ ankyɛ. Quotation bɛn na wobɛtumi ayi akyerɛ me? Agya, Mama. I'm being serious. Paa, minim. Mami quotation baako a ɛkyerɛ sɛ na woyɛ Baptist asɔreba. Sese kura deɛ wakɔ Presby kakra. Nti wo deɛ ma gyina Presby hɔ na ma me quotation. Matthew Matthew asɛmpa. Yeah. Ti du baako. Ɔde ɛ ɔ nyame akɔ abie ma me na mehwɛ adeɛ. Yɛnkɔ Matthew asɛmpa. Mesra mo mu yɛ ma me. Yɛnkɔ. Yo, Matthew asɛmpa. Eti aduonu eti Matthew 11:28. Matthew 11:28. Wɔsi deɛ yi. Ɛnu kura de omi mie ma ne nka mi nim deɛ wɔ hɔ. Ok, mami mi ɔn. Ah, Scholar wɔ ha, yɛnkɔ. Deɛ na wɔ hɔ? Ɔse mo a moayɛ adwuma abrɛ na moasoa mo nnesoa nyinaa, mommra me nkyɛn. Ampa wabrɛ. Mo a moayɛ dɛ moayɛ nnwuma nyinaa brɛ. Brɛ nti na maduru ha no, ka me ma. Okay, nti woka saa asɛm no kyerɛ no no na ɛyɛ dɛn? Still na deɛ na ɔyɛ a na ɔyɛ. Ɛna meka kyerɛ no, meka saa na nti ɛduru mmerɛ bi a. Baby wadidi, obolo nso o. Nufoɔ no de bɛma no mpakyɛ fa ntoma no kata wo ho kakra ma me. Yɛnkɔ. Deɛ na ɔyɛ a na ɔyɛ. Na me nso na ɛbɛyɛ den ma me sɛ mɛkɔbɔ n'abusuafoɔ amaneɛ sɛ deɛ m'afie ayɛ yɛ ni ɛsiane sɛ menyɛɛ ne ho adeɛ. Metu ne tiri nsa. Nti na ne ka no ayɛ den ama me. Nti mantumi ammɔ abusua no amaneɛ. Ɛna me nso deɛ mempɛ ne sɛ me ne maame so na ɛte fie baako. Mɛbɔ me maame amaneɛ sɛ ante deɛ ɛkɔ so ni. Nti na ɛhyɛ me ho. Okay, nti no ne korakora ne sɛ deɛ paa na maa mo ba ha. Deɛ nti ma me ba ha ne sɛ sɛ meka sɛ wɔnye meyɛ no na wɔwoyɛ no bisa no a wanka bɔne korɔ no ɔdidii matam se me nkwasea sɛ ɔbaa de n'aseɛ yɛ aduane ama madi ama mataba ɔyɛ gyimigyimi ɔno ara n'ase aduane menim ɔbaa korɔ wantumi aka sɛ ɔno ara n'ase ɔbaa foforɔ bi nti ɛno da hɔ Wɔn na dako mepie mewɔ abɔnten a. Sɛnea asɛm no yɛnya wie o. Ma wia ne sa. Ah. Ɛna wɔn aka wɔsoma ne ba ne ba baako na ɛyɛ me ma ba no ma ɔne ne ba ɔde ne ba awale no baako. Mhm. Bɛka kyɛm sɛ da wɔnya hɔhoɔ. Nti mebɛɛ fie no na yɛ kurom hɔ no mo kyea me. Okay. Ɛna mebisa no kwase na wɔse mafi ase ɔwɔ fie na mafi ade dwa ato abɛsi ne so. Sɛ wɔde di matam asese me nkwasea. Nti wɔmmra mepa me kyɛw. Ɔbɛɛ twa me tena ase na ɔbɔ na ma ne am sɛ na na yɛ nokorɛ. Ɛnna mekaa mu nyinaa mu nsɛm nyinaa kyerɛɛ no, na kyɛm no bisaa no sɛ, Mafia, enti wutumi ka kyerɛ wo kunu sɛ ɔbaa de n'ase ayɛ aduan ama wo ama no adi ama no ataba? Ɔse, Nana, manka no saa. Ɛnna ɔse, Wokaa no sɛn? Ɛnna ɔse, Mekaa no sɛ wataba. Ɛnna kyɛm no sɛ, Woka no sɛ Na wataba? Me deɛ menim ɔna ɛka. Maame sɛ meyɛ gyimifoɔ anka metumi hwɛ ne mma mmiɛnsa a ɔdɔm baeɛ no bɛpem ɛ kɔpem sɛ mene ne gyae yei. 8 years adɛn na adɛn na wanyɛ ne ho adeɛ? Maame ano yɛ nsɛm bebree. Adɛn na ɛyɛ nsɛm bebree? Mepɛ hɔ no kakra na makɔ ne hɔ. Maame Ɔtumi didi me maame atɛm. Nea ɛsɛ a medi kan ne no woeɛ nyinaa no, gye sɛ n'abusuafoɔ bɛpa kyɛw wɔ me maame anim. Na sɛ sɛ na ɔda so ne ne te. Na meda so ne ne te. Na nkwadaa no nti na me medɔ nkwadaa no. Me ne ne ba fɛ me ne ne ba first one no, mede ne too me sister panin. Me sister no amfa n'ani si anhu akwadaa no da. Meteɛ sɛ me sister no awu. Nti me mede nti ɛma mepɛ akwadaa no asɛm ama ɔyɛ biribiara na mede m'ani ato akwadaa no. Ɛna ɔsan wo second one. Second one no nso second one no nso mede ne too ɔno ara na ɔfɛe a ɔne ne baeɛ yi. Tie, sɛ wo ne ɔbaa te na wotumi nya akokoduro kɔ wo ho, kɔ ne ho, wohyɛ nika wobɛbie wo zip aworɔ wo boxer ne biribiara butu no so ne no ada na woka sɛ ɔmu adeɛ ne adeɛ deɛ a, meaning deɛ woka ne deɛ ɛyɛ ɛyɛ kɔ adubɔ kwa. Ɛnyɛ adubɔ na ɛbu adebuo no nti na menyɛ ne ho adeɛ no. Na dɛn nti na wanyɛ ne ho adeɛ? Seesei maame no a ɔbɛdi m'akyi ɛde me akɔ no, ɔne ne wɔ manso, ɛbɛyɛ dɛ wadi akyi no nakɔ bɛyɛ dɛ mɛtumi abɛn ho adeɛ amana yie. Na na ne ne wɔfa na akɔma n'abusuafoɔ na akɔ so ne ne wo yɛ. Maame mafa nkɔ ɛna mɛkyerɛ sɛ nkwadaa no nti mepɛ nkwadaa no asɛm sɔta ase nti ne deɛ bɛyɛ biara no menim sɛ awɔlɛ biara nso ntɔkwa wɔ mu nti ne korakora nyinaa ne sɛ kyia me ne baeɛ no a ɔkɔɔyɛ no. Dabi deɛ nti na aba. Ɛna meka bɛsi soɔ no maame manka bɛsi soɔ sɛ wonte aseɛ mebaa sɛ monyɛ DNA test wɔ akwadaa no ho ma me. Ɛhɔ na mepɛ sɛ ɔde. Sɛ wohunu deɛ nti a mese meyɛ DNA test nti na mepɛ sɛ meka ne bɛsi soɔ. Dabi, ɛhɔ ara na mepɛ mepɛ sɛ meteɛ. Aha, okay. Mepɛ sɛ woboa me DNA test ɛwɔ ne ba na ɔtɔ so mmiɛ ɛnan no ho. Deɛ nti na wopɛ sɛ ɔyɛ DNA test? Very good. Deɛ nti a mepɛ sɛ meyɛ DNA test ne ma me no, na mehia mo mmoa no, nie. Ɔde kyɛ kyɛw pare kɔsi kyame no so no, ɛna mesɛ meka kyerɛ kyame no sɛ, ɔmmisa no ma me sɛ, bɔne bɛn na ɔkɔ mpaebɔ no, ɛkɔsi mu sɛ wayɛ me, ɛno nti, ɔbɛpa ɔbɛpa me kyɛw na mbisa no a wanka no. Maame, kyame no bisaa no, 5 4 days na ɔtumi ka. Deɛ ɛtɔ soɔ last one na yɛ fiada ɛna afei de wɔkɔyɛ a wɔse nana ɛyɛ Joe madamfo baako yɛfrɛ no Joe maame ɔno na ɛyɛ senior presbyter wɔ pɛm n'ase hɔ ɔ mɛtɛ presby mu hɔ no ɔno na ɛyɛ senior presbyter yɛhwɛfoɔ ne ni hɔ a ɔno na ɛwɔ hɔ madamfo paa me ne ti sɛ me ne didi yɛ bia me ne nkɔfrɛ no ne tu sɛ didi yɛ biribiaa afra sɛ afu a presbyfoɔ yɛdɔɔyɛ no Asafo mma no yɛ amoa. Me ne bɔ bɔ ne mmienu na gyina dɔ afuo no nyinaa wie. Sɛ wadamfo no no. Wadamfo pa ne nyɛ biribiara didi bɔ nyɛ biribiara bɔ. Ɛdɛn na ɛsi. Yɛ ko a me ne ne pata. Saa na ɔne badamfo no twe mpena. Badamfo no di no mfie mmienu. Maame mfie mmienu. Asɛm a ɛsi ne wɔfa no yɛ awɛ. Wɔfa ne wɔfa no ɛte hɔ no ɔyɛ awɛ. Ɔma me shoe no kɔ ɛrɔ meba o. Eti na wadamfo no a ɔne Wo yere yi ayɛ biribi nti na wopɛ sɛ yɛyɛ DNA no. Saa nti maka akyerɛ abusua no sɛ akwadaa no nyɛ me ba kɔpem sɛ meyɛ. Ɔne no yɛ biribi wɔ hefa? mpo ma menka ne nyinaa, mɛtumi aka ne nyinaa akyerɛ wo. Maame, me ankasa me dan a mensie, me ankasa me dan, magye me prɔto a mahyehyɛ kakra wɔ agya, mede m'ahoɔden bɛtumi. Ɛmu a memmɔɔ so, magu lɛnte, ɛmu na m'adamfo no ne no bɛdaeɛ. Ha! Ɛmpa wɔ mu. Maame, dan no memmɔɔ so, afei na magu lɛnte. Nti ɔyɛ ne dɛn? Ɔno deɛ ɔno na ɔte hɔ no. Ɛdɛn na wo wo na woka kyerɛ me nti ɛdɛn na wohu? Ɔbaa yi ara anum asɛm a ɔkaeɛ, ɔse, Maame, ayɛ sɛ wopɛ sɛ metwitwa so nti wo werɛ ebi bɛhyɛ mu a wonkae wo amanfoɔ nhunu deɛ mepɛ sɛ meka no. Dabi. So ate aseɛ? Ɛno nti no, ɛkɔ pie mu sɛ madamfo no na ne no ahyia. Wɔwoo no bɛrɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no. Maame, akwadaa no nie. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no ɔnie. Ɔnie. Panin no ɔbaa yi. Wei na ɔtɔ so mmiɛnsa. Wei na ɔde no to no wɔfa no. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no ɔnie. Hmm. Enti berɛ bɛn na ɔhyɛ aseɛ ne w'adamfo no dedaeɛ? Wɔwoo deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa yi akyi ɛna ɔse wɔdi ka ɔstate ne m'adamfo no twe mpena. Enti enti no ɛkɔpie kyɛme no hɔ yɛwie kyɛme no hɔ ha deɛ kyɛme no hɔ ɔto wɔn ɔto wɔn ntu wɔn ntu aka sɛ ampa dwo ɛna ɔno na twe mpena. Bibisa wo sɛ ɛwɔ me dɛm anaasɛ hene kyɛme ne m'adanseni bɔ me yere bɔ no bɔ no bɔ no ɔse nyɛ me dɛm hɔ. Okay ɛyɛ me deɛ nti a mempɛ sɛ wobɛkasa bebree ne sɛ kaa kum yɛgyene he? Kwaku anum. Kwaku wɔ he? Akpakɔ ni ha. Nti mama, okay. mama deɛ nti a mehu sɛ bɛrima no bɛfa no wɔ me ankasa me da a mensi a menwie no mu no ma menkyerɛ mu na ɛhu hɔ. Ɛno nti ɛyɛ saa mekɔbɔ n'abusua amanneɛ sɛ deɛ me yere na ayɛ ni. Sɛ sɛ ɔbaa no akora wɔ ha nti mempɛ sɛ wobɛkasa ha wo. Ebi na ɔgya wo no wɔ mu. Sɛ sɛ ɛbɛyɛ wobɛhu sɛ wobɛhu sɛ me deɛ na mensi a menwie no mu no bɛrima no kɔfaa no fɛ. Tie wɔnie Wɔka na ɛnyɛ nokorɛ a mɛba wo hɔ. Ma mentie no. Eh, maame, wo ho te sɛ? Mpakyɛ Nyame adom te. Na wo kunu wayɛ wo kama ɛne wo te kama a wɔhwɛ wo, wo ne wo mma. Na n'adamfo paa wɔn ne dan a wɔsi, watumi akɔkunturu hɔ ma ɔde biribi, oh, meka dɛn, sorry. Like watumi, wo ne no kɔyɛ dɛn? Deɛ na asi? Mepaakyɛ bɛtumi atoa so. Wotoa so afiri fan? Deɛ ɔde yɛɛ me a mede kɔfaa n'adamfo no. Nti woafa n'adamfo? Mepa akyɛw. Ha! Madam, woafa wo kunu adamfo? Mepa akyɛw, ma mentoa so. Kyerɛ me mu ɛ. Mepa akyɛw, me ne no te hɔ. Bɛrima deɛ, menim sɛ me kunu no, me ne wawo ma mu mmiɛnsa. Sɛ me kunu no adeɛ bɛsa a yɛbɛda a yɛbɛdi nkɔmmɔ no, mehu bi da. Anwummerɛ nkɔmmɔ no. Mepaakyɛw, ɔɔbɛda a, ɔbɛhyɛ nika tra na ɔde ada. Jeans anaasɛ material deɛ? Material deɛ na ɔde ada. Bi wɔ hɔ a na wabɔ bɛlɛt na wada. Ɔbɔ deɛ? Bɛlɛt. Nkwadaa ne mpanimfoɔ wei no, yɛne wɔn ɛda mpa so. Ɔse ne mma deɛ, wɔn nna fam. Enti ɛwɔ mu ara da bi a saa na ɔyɛ me. Wɔne me bɛhyia mu a, gye sɛ ɔprɛ me. Ɔyɛ dɛn a? Wɔprɛ me sei. Na ɔne me ahyia mu. Ah, mente aseɛ. Tobo. Ɔprɛ wo sɛn? Ɔne me bɛhyia a, sɛ ɔbaa ne ɔbarima rebɛda a, na waprɛ me. Yɛ wo ho yie na me ne wo nna. Saa kɛkɛ? Saa kɛkɛ. Wo ma nsɛm. Ɔwie a, sɛbi, na wakɔhohoro ne bɛrima ho na wabɛda. Ei! Ɔse me boy, kɔ ara no, ɔyɛɛ bi maa me pue so. Ma. Na sɛ ɛno deɛ nka ɛpɛ sɛ na wo wie a wo nhoro wo ho. Me deɛ, aware asɛm deɛ, nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ. Deɛ ɛkyerɛ sɛ bɛrima no deɛ, haw a ɔde me fa mu no, ma. Ɛnnɛ manya honam ataa me honam. Ɛyɛ me ya sɛ mantwa pikya wɔ ɔware no ase. Ma so ɔba efie bi bɛn yɛ hɔ. Mekɔ no nkɔdi nkɔmmɔ a ɔmaame ba ɔbaeɛ a na ɔmaame abɔ no amanneɛ na wafrɛ me de wobɛdi m'atɛm de wɔya aborɔ me. Ɔkɔdaa akorɔnwe de ne bike ɔtɔɔ bike sii hɔ ɛkɔ akorɔnwe kɔdaa de bike ne kɔe. Bɛrima no ɔbaa no ɔkɔdaa ne hɔ no na ɔwɔ kunu na ɔmo pɛ n'abo no na ɔgyaa bike ne hɔ. Ah, Adeɛ na ɔwɔ kunu ɛna ɔgyaa bike ne hɔ. Saa tam na ɔne wo te? Mepaakyɛw na ɔne me te. Na me hu boy ne koraa ɛwɔ kuro baako so na me hu boy ne koraa akyire na me ne bɛrima no ɛɛ enti ɔfaa kaa kɔkɔ ɛɛ ne maame kata nsɛ. Ɔkɔ ɔmo apagya ne bicycle wɔ. Mepaakyɛw ɔmo bɛbɔ no. Ɛna odwane gyaa bike no. Ɛna adeɛ kyee ɔne me huru so sɛ bike no na mafa akɔtɔn. Ɛna mese bike deɛ me mekɔtɔn bike no ayɛ dɛn. Meba fa ha na bra bɛgye akɔ dɛn. Wɔni wɔni aduane bi a wɔdi. Paakye oni gye. Ɛyɛ sɛ ahe hɛ hɛ. Wo ho asɛm na aba yɛ ka wo sɛ ɔsan yɛ didi. Ha na bra. Ae bra. Maame kasa. Ha na bra bɛgye no. Ɔfa ka ɔkɔ ne maame mo hɔ. de kɔto wɔn anim sɛ ne bike ayera, me na mafa kɔtɔn bike no nti sɛ wɔama wɔmmisa me a, wɔkɔpɛ deɛ ɛbɛsi bia wɔmfa ho. Me wɔfa, mo frɛ me wɔfa de to wɔn anim ama me kɔ kɔnkoma mekɔdɔ Nyame nyinaa. Ɛna sɛ monyɛ akora no ma no fa nwera ka ne ho na momfa no nhyɛ n'akyi wa daakye wawo no so ɛtɔ so no mu. Wei wɔ tɛlɛ paa. Fa ne hyɛ akyire. Maame yɛnkɔ. Eti ma ɔbaa me te hɔ ɛhɔ ɔmo dodo nya adowa ɔmo yɛ cabbage mekɔ soa bi a yɛsɛ wo kunu wokɔ a wɔbɛbo wo yɛ ma wo nkɔ eti ɔma me nyɛ adwuma ɔma me house wife mete fie mehwɛ ne mama no sɛ mekɔ obi dum sɛ kɔte kontommire mesrɛ ne sika sɛ bla ma me sika nkɔtɔ adeɛ ɔyɛ ɔsɛ menni bi. Na nea na wo nso wote hɔ yɛ dɛ. Ma sɛ nkwadaa nti me maame sɛ me maame yɛ yarefoɔ me sɛ mɛsɛ sa nkwadaa no akɔka me maame nua na ɔhwɛ me maame no ho mm. ɛno nti ɛna mete ho mm. ɛne dɛ nkwadaa nti ma sɛ deɛ mesɛ metɔ mpa mpaboa deɛ ɛno deɛ meka sɛ wɔntɔ ano ɔtɔ pant wɔntɔ pant ma me. Okay. Mmaa no wɔ ɛmo nlesi o. Mpaboa deɛ ɔtɔ. But pant no. Obia na no pant. No. Ɔntɔ under ɔntɔ. No. Brazier ɔntɔ. No. Mɛyɛ me ti a. No. Yɛ tu kwan. Ɔbɛma ma sika kɔyɛ me ti. Ɔba a ntoma bɔ me mu anaasɛ ataade hyɛ me na metumi basaa. Meyɛ sɛ plaeɛ ɛnɛ. Joe adaworo ma metumi sɔre ma sɔre. Joe bɛyɛ. Boy na me ne ne kɔhyiaeɛ no. Wɔno ma yɛn tɔkwa si a ɔno na ɛkɔbɔ boy no amaneɛ na ɔbɛsiesie yɛn ntam. Ɛkwan na bɛrima no ɛduru anɔpa a ɔba bɛsi a ɛduru anɔpa a sɛ menya aduane adi no menyɛ menya aduane ni ɔkɔtɔ waakye a na ɔbɛtɛ sɛ valanda mu bɛti bidi menni na wadi n'adeɛ na ɔbɛyi akɔnma a gye sɛ anummerɛ na ɔnan na ɔmmiɛnsa. Ɛno oyi sɛn? 30 20 25 ɔsɛ yɛ aduane ɛda aboro so a ɛyɛ 30 cedi so ɔsɛ mɛgye me 5 cedi akɔhwɛ bɔɔl. Ahoma 30 na ɔgye 5 kɔhwɛ bɔɔl. W'ani gye bɔɔl so ho? Ɛno ɛno na me. Ɔno so wɔkasa obi a obisam question. Dabi sɛ ɛyɛ sɛ ɛbɛfa m'ani so. Nti wo ma 20 wo ma 30 a na wakɔgye balance 5 de akɔhwɛ bɔɔl. Maame wɔ boa. Wakɔ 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 mpena atwe akɔgya bicycle hɔ aduane abɛfie. Maame sakre ne si fie. Sɛ medi ka ka kyerɛ wo sɛ me deɛ mepɛ maa me sakre ne si fie. Nti wo fa na mekɔɔ sɛ ɛkɔ nsu anka ɛkɔpɛ wabɔ no. Ɛno de wɔboa gye sɛ ɔno na wɔka. Opa mama nipa no a nipa no a na me ne no twe mpena na wɔka no mepa me mepa metumi de ne nɔmba ama wo. Menyɛ ho mfrɛ no. Ɛna opa ma me mfrɛ no ma wo. Daabi wa na mebisa wo. Mama mame nka asɛm kyerɛ. Daabi wa ka wa ka bebree. Okay. Baabi a na mepɛ sɛ mehu sɛ wo ne ɔbaa te wo saa akɔfa obi yere ma nka ɛkɔboro wo. Ɛnyɛ nokorɛ saa. Okay ɛyɛ. Ɛnyɛ nokorɛ saa. Ɛyɛ akɔhoma wobɔ sɛ. Sisi a na wɔfa ne se ɔmo gu m'anim ase sɛ mewɔ mpena. Sisi a ɔfa ne ma to so. Mepaakyɛw me se akɔhoma wobɔ sɛn wobɔ ne sɛn. Maame tɔmina sɛ wa meteɛ no mentɔ bɔɔdeɛ mentɔ bankye mentɔ biribiara ti 30 cedi na mede ma no. Na wa nti 30 no moyɛ sɛn. 30 no maame very good. 30 no ɔde nkwadaa mmienu baeɛ me na mehwɛ wɔn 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 sukuu asɛm biribiara me nso me no kuta nkwadaa mmiɛnsa. Nti nkwadaa no nko akora yɛ five wo ne ne ka ho seven wo ba ne 30 cedis a how do you expect sɛ ɔbɛnoa aduane. Maame kyerɛ wa sɛ menyɛ menyɛ adwuma bi wɔ kurom o. Na wonyɛ adwuma a obi tumi ahyɛ wo ne na apɛ. Baade kura yɛ ɔde fa maa pɛ ne to nkyɛn. Dabi mi fa nto nkyɛn ka ho. Tie mi o baade ɛna mi kɔ baade de wɔnyɛ bi ankɔ a. Wode nkwadaa mmiɛnsa na ɛbaeɛ, baako de ɔkɔntɛm. Yɛsɛ aserewa ɔmo ɔmo sukuu tie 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 ɔmo ataadeɛ. Aserewa ɔhwɛ wo ho daabi wotumi mpa ma kyɛw. Mede red card bɛkyerɛ wo sisi a mese aserewa wɔhwɛ ne so no ayɛ dɛn. Wonyɛ adwuma womfa ba a wɔkita nkwadaa mmienu dada. Wonyɛ adwuma a wonkyinkyin ayi ase sɛ ɛyie yɛ nnɔboa nti mekɔdɔ bi aboa nkurɔfoɔ. Wonyɛ adwuma a wonyɛ mmaa asɛm. Wompɛ mmaa. Nti the fact sɛ woatumi na wo ne ɔbaa na te na akɔ ayi ase kɔyɛ ɔbaa foforɔ lie ɛde no baeɛ no kyerɛ sɛ wo ho aso akwankorɔ. 30 cedis deɛ yɛmfa mma akɔnhoma. That is what I want you to accept. Maame, na ɛso yɛn. Ɛso yɛ wo na woyɛ aware sɛ ɛso yɛ because sɛ wo mma mmienu no me na mehwɛ wɔn school. Me na metɔ ntaadeɛ ma wɔn. Abusuani biara ɛntɔ ataadeɛ mma. Nkwadaa no mmienu no wɔn papa Eight years na mo sika papa sika wɔde ba yɛ hundred cedi 1 million ɛna mo nkɔ nkɔdu asa. Ɛyɛ wo pɛ na mesan so hwɛ sɛ ɛsɛ wo check hu ne sɛ saa ne nyinaa no. Ɛka ho na ɛbɛka 30 no ho. Mekɔ bɛda a yɛde bɛtotɔ yɛde bi bɛtotɔ school books mpaboa ne ho nneɛma nneɛma o ama ɔma no ma me sɛ to bɛma me so me deɛ no me mma no mmienu so kɔ international school. Ɛyɛ ɛne sɛ meba. mekɔ 50 cedi na 100 cedi a ɛbɛyɛ dɛ nkwadaa no yɛahwɛ wɔn. Meba. Nti me ne wo tena ase ɛka na nkyerɛ sɛ yɛ adwuma mu sɛ ɛwɔ sɛ mehwɛ ɔma no mmienu 8 years no 8 years no 8 years no ɔma no mmienu papa sika 100 cedi 1 million. Meba. Ɔmo kɔ nkɔnwɔtwe. Apart from that no, mo kuta nkwadaa mmiɛnsa a, mmienu kɔ international school. Yɛn nso yɛbɛdi nti mema tete mema tete si deɛ. Mmra meboa. Ɛwɔ sɛ kyɛke na hunu sɛ ɛsɛ ɛbɛboa yɛn. Wabɛsua asɔfo ne suban no bi. Epa kyɛw. Kye wahome yɛnkɔ. Ɛyɛ ɔdɛn na wo wo ne bɛrima na teɛ wo nso wonɔ no anka wonsesa woma mɛtena ne ho na wotumi gyaa ne hɔ ɛne n'adamfo no ɛkɔ kɔtwe mpena hɔ no kakra bra hɔ. Maa meda ase sɛ me ne me ne n'adamfo no kɔtwe mpena ne sɛ bɛrima yi sɔre a ɔne me ni nkɔmmɔ. Asɛm bi a ɔbɛka mɛbie ma no a na ada ne ntɔkwa na ɔne me. Ma ɔtumi bu me kɔte kontommire na me ba a na mekɔtɔn a ɔsɛ wokɔ mpena hɔ. Ɔtumi bu me de wɔya bu me. Bɛrima ɔte wɔ ɔmo adwuma. Mekɔtwa da ha. Ɛ? Ɔde wɔya. Ma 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 me hwɛ tobo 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 tobo. Tobo ɛ yɛ fɛ. Nhwɛ o. Ba ne hwɛ ne yie sɛ sɛ ɛde aba bɔ obi a yɛ sɛ ya. Ba ma mo de wohwɛ ne yie sɛ ɛde aba bɔ obi a amena hɔ no bɛtumi akɔ yɛ sɛ. Ɛtwa wo. Wɔya na ade bo me. Ma me mo nyina mo wɔ ha. Wabo ne da. Ma me ne ko. Ɛnyɛ sɛ borɔ. Me ne ko. Ɛsɛ ka sɛ atɛmdidie nti me ne ko. Ma me ne brɛ korɔ bo kyerɛ no. Mepa kyɛw. Wɔso ɔmo me da ataale wei na hyɛ me. Abusua bra bra nhyira 104.5 on Facebook. YouTube ne yɛ nhyira TV. Ataale na hyɛ me. Adum TV. Wani na ewu wani na ewu ataale na hyɛ me. Bie mu na mehwɛ. Mepa kyɛw ni ataale na hyɛ me. Ɔso makɔ efie bi bɛn hɔ akɔdi nkɔmɔ ɛna ɔde wɔyɛ abɔ me ara na ataale no osuo osuo mu sɛ ne mu sunsun ayɛ. Ataade wo ni ataade wonim no. Maame mu ataade ɛnna akɔda ataade wei hyɛ. Maame ɛnna akɔda ataade wei hyɛ. Ɛnna ɛnna ataade wei hyɛ no. Ɛnna maame ntwa ntorɔ ɛwɔ nipa anim da. Wei sɛ me se waboro na tete na ataadeɛ mu da. Ɛnyɛ nokorɛ maame. Wo mmoro ɔbaa yi da. Me ne no ako. Wofa hɔ yɛ bɛma ne ɔbaako. Maame na abɛn dɛn. Sɛ me ne wo kɔ ayɛ deɛ a wontumi ne me kɔ ayɛ deɛ mabu. Nti meka sɛ me ne wo kɔ da na ɛyɛ ntorɔ. Na bisa no sɛ, ɔse mentɔ panse ma no, mentɔ bi ama no no, meyi mema no sika nni dwa, na menkyɛ ntam a mema no sika di dwa. Dwa na ade maa me no, sɛ menni dwa no, wo saa gyegye w'adeɛ. Me! Mama, edi kan ma mema wo sika kɔfa nkyene. Sɛn? Nkyene bɔtɔ kɛseɛ no baako ne fa. Sɛn? Sika no yɛ sɛn? Oh, akyɛ, akyɛ nti ɔno deɛ me werɛ fi. Ɔma wo sɛn? Ɛfa kyɛ nkyene no na bɔtɔ no ɔma me 2.5. Mhm. ɛna mede kɔfa nkyene no okay ɛna no yiwe yɛ adeɛ yiwe yɛ se ɛna ɛna ne hyeeɛ ɔboa maame meyiri anagyeɛ no wofa nkyene bɔtɔ wofa nkyene wo nso ka nokorɛ because wo fa se bɛtwa ntorɔ to me wɔfa nka me nkyerɛ me me bɛ ba na ma ne wɔ ha ɔda ɔda maame ɛnkyene ɛnkyene na ɛnkyene sika ne hyeeɛ no wo de tɔ so mmiɛnsa yi no wo de tɔ so mmiɛnsa no Mema wo sika kɔfaa samina bɛtɔn yi. Sɛn? Samina no, ɔn sɛ ɛwɔ box box no, wofa no ahodoɔ, wei ahodoɔ wei mmienu, wei mmienu, wei mmienu, ahodoɔ mmiɛnsa. Wokɔ mprenu, wo ne sister bi, yɛfrɛ no sister Hagar, wo ne no kɔɔ Kumasi mprenu kɔfaa samina no bɛtɔn yi. Maame mi sɛ ɔbaa yi deɛ ɛyɛ ɛyɛ a wɔne w'adamfo no kɔdaeɛ no, wɔgu so rekyerɛ mu tete wo Okay, nti nka saa sika no mehyɛ sɛ mehu sɛ mema sika sɛ ɔmfa nni dwa na ɔmfa ntɔ ne ho nneɛma nketenkete bi a mentɔ ma no. Nti wo okay. Nti nti sɛ sika no wotumi fa bi tɔ drawers. Gye sɛ bisa bɛtɔ drawers. Pants. Yɛka ne drawers ɛnyɛ drawers. Wo wa mi sɛ sika no wotɔ wotɔ samina no ɛne yɛ nkyɛn no wotumi fa bi tɔ pants. Ɛyɛ. Gye sɛ bisa tɔ mmara sika no mi ngye yɛ. Ɛyɛ ɛyɛ Mr Drawers tobo. Ɛ ɛ ɛ maame. Wo kyerɛ mu sɛ saa nneɛma no ne wo ni nkɔmɔ anwummerɛ. Ɔne mi ni nkɔmɔ anwummerɛ. Wɔbɛda mpa no nkwadaa no mmienu no na baako no mɛka nti no mfa nso wɔyɛ mmiɛnsa ɛne ne egu mpa so mmienu. Me ɔno ka ho nan, me me ka ho num. Nti ɛne nkwadaa no me nkwadaa mmienu egu mpa so nti ɛyɛ nan. Okay, na mo nyinaa mo da mpa no so. Yɛn nyinaa da mpa so. Na sɛdeɛ wobɛtumi adwɔmpo abɛda n'akyi sɛdeɛ ɛnyɛ hwee. Wobɛdwɔmpo bɛda n'akyi a nkwadaa no da daa no ho. Mhm. Wɔbɛ baabi a ɔbɛda no ɔbɛda ha ma adeɛ akye. Ɛn ɛndeɛ sɛ sɛ yɛnyɛ ne saa o. Wo na ɛsɛ wo nye ma no. Wo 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 ne sɛ obi no. Na ano yɛ mmienu. The same thing also ɔno yɛ mmienu. Ano yɛ mmienu. Maame tie no. Maame tie no. Woka w'asɛm a mɛm. Mi tie o. Sɛ ntwa ntorɔ ka deɛ ɔyɛ nokorɛ wɔ mu. Ɛdeɛ nokorɛ na menka. Ma ɛkwan aberanteɛ yi de me nam mu no ɛwɔ pɛm n'ase abɔnten so no. Nti ɛyɛ dɛn na n'adamfo no baa mu? N'adamfo no baa mu no, wɔmaa me fon na menni fon. Nti na n'adamfo no nɔmba wɔ hɔ ɛwɔ fon no so. Wo no ɔno ɛdɛ na wohu sɛ n'adamfo no no a. Tie ma bɛɛ ne ɛne ne nyinaa na ɛkɔ asɔre. Okay. Ɔbɛdidi yɛ hɔ yɛ biribiara nti me adwen bɛrima no adwen me ho adwen sɛ ɔpɛ me ɛtɛɛti a wode me fa mu ɛna bɛrima no boa me sɛ ɔbɛboa me na ɔyi me afiri ɔhaw mu na me sɛ mate. Saa na bɛrima no ka kyerɛ wo wanse wo pɛ. Mepa kyɛw wosɔre anɔpa aduane wɔ hɔ deɛ a mensrɛ sɛ aduane ma me sika. Ebi aduane ni hɔ a wotumi kɔto a waakye kɔdi koko a Wɔka hɔ nyinaa meba ɔda ma agya woka sɛ bie ma ɛbɛha me paapa kyɛw mepɛ sɛ mehu sɛ ɛyɛ dɛn na n'adamfo no ɛno na mede ba hɔ no ɛno ɛna mene no ɛde ba mene ne nya ntɔkwa ɛna mekɔɔ n'adamfo no hɔ okay nti mekɔɔ no ɔni hɔ ɛna megye n'adamfo ne nɔmba ɛwɔ ne yere kumaa baako hɔ Ɛna me frɛɛ no sɛ bra adwo maba ɔkyi mba wonni hɔ ɛna ɔsɛ fie adɛn ɛna me sɛ me ne kwaku sua saa ka yɛn ho nti mesrɛ wo ɛna ɔsɛ wodeɛ wodue ho bo mm. woyɛ a bɛm deɛ ɔyɛ wo no ɛ wote wotena ho maka ɛna sɛ bra adwo deɛ nyɛ hwee nti ɔba ɔba no ani hɔ. Okay, ɔnka mo kɔfrɛ bra no de no baa mo fie. So ɔmɛkasa ɛmɛdi yɛ asɛm ma yɛ. Ɔbaa na ɔni hɔ. Okay. Ɛna me deɛ metena ase nti ɛkɔ anummerɛ no ɛna ɔfrɛ me phone so sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me di nkɔmmɔ bi na mesɛ nkɔmmɔ bɛn. Okay. Ɛna ɔka kyerɛ me na mesɛ bra me ne bɛrima na teɛ. Ɔka dɛn na kyerɛ o? So ɔpɛ me. Ɛna mesɛ bra me deɛ me ne bɛrima na teɛ. Menkɔ saa te bia mu. Na ɔse yoo. Ɛna ɔka kyerɛɛ no. Ɛwɔ mu ara na ɔsan frɛɛ. Ɛna ɔsan ka kyerɛ me mekaa saa asɛm no ara na ɔka kyerɛɛ no. Nti mehwɛ ateetee a wodi me wura mu ɛne ɔhaw ne amanneɛ me ne obi kɔgyina hɔ di nkɔmmɔ a na abu afu. Ɛna ɛyɛ dɛn nti ɛhɔ na me ate sɛ deɛ waka. Ɛhɔ no nyinaa na mede ba no. Me ne obi kɔgyina kɔdi nkɔmmɔ na abu afu. Me ne obi kɔyɛ sei a na abu afu. Enti no sɛ mekɔ a na wɔfa paa koraa wɔma me nsu paa koraa menkɔ bi. Ɛna bra no sɛ ɔbɛboa me ama yɛatena na mese mate na mede me ho maa no. Wode wo ho maa no da bɛn, bere bɛn, awia, anwummerɛ, anadwo? Mepaakyɛ anwummerɛ. Ɛyɛ anwummerɛ. Mepaakyɛ. Na wo kunu wɔ he? Mepaakyɛ ɔno ɔkɔ n'awie. Na wo kunu kɔ awie? Ɔkɔda nkunkyire ɛwɔ akorɔnwe ɛba anɔpa. Anti na ɔno kɔdi oh sorry ɔno kɔ baabi. Mepaakyɛ. Ɔkɔda ɔbaa akyi. Mepaakyɛ. Nti na ɔkɔ. Na ɔkɔ awie. Ɛna wo nso woyɛ dɛn? Me nso mekɔ ne ne bɛrima no hyia. Wo ne no hyia wɔ fan? Mepaakyɛ ne yɛsi dan bi, me ne no si dan hɔ. Wo ne hwan na esi dan? Papa yɛ ɔte wi. Okay, na mo ɛyɛ uncompleted building. Ɛwɔ wura mu anaasɛ ɛwɔ? Ɛwɔ fie. Ɛwɔ fie. Nti hɔ no deɛ na esi wɔ hɔ? Oh, yɛhyia mu. Yɛhyia yi baako pɛ yɛn. Tie na tie wo ɔbaa warefoɔ ɔho tie o. Na ebia wo ne wo kunu mo mo da mo mpa so kama na ɔno adamfoɔ no wanya wo tamfoɔ ankɔ wankɔ baabi a uncompleted building ɔde wo kunturu ho ana ɔyɛ wo dɛn? Oh, sɛ na deɛ mehyia baabi a nti wotumi ada. Dabi nyɛ baabi a na yɛhyia me wontumi ne me nhyia baabi a eti mepɛ sɛ mehu what exactly happened ebi a mowura dan no mu no na ahopeprɛ wɔ hɔ bi kora ne nkɔla bi kora ɛbɔbɔ wɔ akyire nti ntɛmntɛm na na ɔde ɔyɛ sɛ fa nsa fam dan no ho arrest ɛna ade wo sɛ tintim dan no ho na Ɛna mpɛ sɛ mehu yi. Saa pɛpɛɛpɛ. Okuku sɛ maame maame nto bɛnyam. Soro nipa ne Ɔbɔ ne fɛn nam kɔ bi ase. Mo sika mpira ni. Mo sika mpira ni. Ɛɛ ɔno tu nam nya kwan. Sɛ fɔtu tɔ wo nneɛma bi. Abusua ma me nsa nso ma wakɔ aba biem sɛ wogye brɛ ne yɛkɔkɔ hyɛ video no ɛbaayɛ. Yɛkɔkɔ sua adeɛ. Na sɛ ɛba na awareɛ mu a ɔho awareɛ ɛnyɛ ntɔkwa o. Awareɛ yɛ nteaseɛ, ɛyɛ ɔdɔ, obuo. Sɛ wonnɔ nipa no a, dɛn nti na wokɔ akɔware no? Wo ne ɔbaa te. Korɔkorɔ ɔbaa no. Ade bɔ mu koraa no, Bible kyerɛ sɛ mmaa yɛyɛ ade bɔ mu dɛn? Kaakyire. Kaakyire yɛ obi a ne tirim yɛ no dɛ. Asɛ da bi ɔpɛ sɛ wɔyɛ dɛ wɔgyegye ne so. Nti sɛ yɛn mmaa yɛ yɛn mmaa no yɛyɛ ade bɔ mu ka akyire na sɛ yɛne wo te a, ɛwɔ sɛ wo wokorɔkorɔ yɛn, wogyegye yɛn so, biribi ni a, ɛnyɛ ateatea, ɛyɛ kasa. Sɛ problem bi koraa na sɛ ɔbaa no ayɛ anaasɛ asi wɔ awareɛ no mu a, ɛyɛ kasa. Asɛm ba a, ɛnyɛ ntɔkwa gidigidi kweka kweka, ɛyɛ kasa. Nti sɛ bɛrima sɛ ɔbaa no ayɛ biribi koraa na sɛ wompɛ a, ɛwɔ sɛ wokye no tena ase na wo ne no yɛ den ɛka. Mmaa yɛpɛ akorɔkorɔ paa. Nti sɛ wo ne ɔbaa te na wonkorɔkorɔ no, wode nneɛma bi kame no a, ɛnna ɔbɛbɔ ne ti a, gye sɛ ɔno ara ne bɔtɔm. Ɔbɛyɛ sei, ɔno ara ne bɔtɔm. Even though koraa sɛbe mo anim a, pant koraa wo wo ara na woworɔ no koraa no, wontɔ ma no. Ahweneɛ a ɔde gu n'asen koraa no, barima bi koraa wɔ hɔnom a, ɔntɔɔ bi koraa maa ne yere da. Anaa ɔbaa a ɔne no te, ɔntɔɔ bi maa no koraa da sɛ ɔmfa ngu n'asen. Nso nso wohu sɛ egu n'asen a, ɛyɛ wo fɛ. Na ɛyɛ wo fɛ no, brazier a wontɔ ma no, na wopɛ sɛ hwan na ɛntɔ na wo bra bɛ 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 bra bɛworɔ. Wopɛ sɛ hwan na ɛntɔ na woaba abɛworɔ. Hɛ? Ɛwɔ mu a surprise bi watɔ ahwenne anaasɛ watɔ de aba abɛkyɛ no oh oh monyɛ ma awareɛ nyɛ fɛ. Momma awareɛ nyɛ akɔnnɔ na yɛn nkyirimma no a yɛn nso yɛreba no, yɛn nso yɛnhu sɛ awareɛ no ɛnyɛ ntɔkwa nyɛ yi na nea moreyɛ yi Morebɔ pɔ bi ato yɛn tirim. Nti yɛn saa suban na moda no adi wɔ awareɛ no mu no, yɛn nso yɛkɔhyɛ mu a, saa suban no a na yɛn nso yɛbɛda no adi. Eh? Ɔbarima bi wɔ hɔ a, ɔntɔɔ gift maa ne yere da. Sɛ wakɔ kurom, wahu adeɛ ɛfɛ, ataareɛ bi, mpaboa bi, baage bi, na ɔtɔ aba abɛkyɛ ne yere. Baabi nsi da. Bɛrima bi nyɛ bi koraa da. Nanso ɔpɛ sɛ ɔbaa n'ani gye. Akorɔkorɔ a, no. Ɔnkorɔkorɔ ɔbaa no, ɔma n'ani ngye, ɔne no nni agorɔ, ɔne no mmɔ nkɔmmɔ. Wakɔ kurom na wahu biribi a ɛyɛ fɛ na ɔbɛtɔ abɛkyɛ ɔbaa no koraa na ama ɔbaa no afele special, ama ɔbaa no ahu sɛ bɛrima no dɔ no no koraa no, ɛno nso nso koraa bɔ no. Nti sɛ ɔkɔ baabi na sɛ obi yɛ saa nneɛma no nyinaa ma no a, woyɛ sure sɛ ɔbɛ reject saa nipa no na waba abɛfa wo ana? Ɛno koraa deɛ ɛnsi mpo da. Ɛyɛ den ara sɛdeɛ moka sɛ mmaa yɛadwene mu ɔha, yɛadwene mu mmerɛ. Nti yɛyɛ easy sɛ wobɛ handle yɛn anaasɛ ɛyɛ easy sɛ wobɛdaadaa yɛn no. Saa ara na sɛ woanyɛ nea ɔbaa no ɛbɛma n'ani agye na ɔkɔ abɔnten na sɛ obi yɛ saa nneɛma wei nyinaa ma no, ɔkorɔkorɔ no, ɔne no di agorɔ, ɔgyegye ne so, ɔfrɛ no oh, edin koraa a ɔde frɛ no no koraa no, ɔkeka nsɛm bi ma ɔbaa no feel special. Ɛyɛ very easy sɛ bɛrima no bɛnya saa ɔbaa no. Obi wɔ hɔnom a wo wokyerɛ no nea ɛbɛma wo ɛbɛboa ama ayɔnkofa no a ɛwɔ ɛda wo ne ne mmienu ntam no agyina no, na ɔno nso de ne nsɛm yi ne ho ano, na ɔno nso keka nea ɔpɛ. Obi koraa ka sɛ ɛna mmaa mo stress mo ho, ɛna mmaa mo pɛ mo yɛ se mo te sei mo te sei mo te sei. Hwɛ, sɛ wopɛ sɛ wawareɛ wo fie ngyina, wonkyekye abusua papa a ɛyɛ akɔnnɔ anika wɔ mu a, bra yɛ nea ɔbaa no ani bɛgye. Korɔkorɔ ɔbaa no. Wode wo ho kame ɔbaa no. Wohu kyɛ sɛ wo ne ne kasa anyhow. Nipa mu koraa na wo shout no na woyɛ sɛ wo ne ne kasa rough rough a. Ɛma ɔbaa no koraa ɔbɛn wo koraa n'ani ngye. Asɛ da biara odi yaw wɔ ne mu nti wodɔ no n'adwene yɛ no ntanta sɛ nti wodɔ no anaasɛ wonnɔ no. Anaa because of sɛ wo ne no bɛhyia wɔ mpa mu no, nna mu nkitahodie no nti na ɛma woda so te ne ho anaasɛ n'adwene, da biara n'adwene ayɛ ntanta, ɔnhu ne left and right, ɔnhu ne, kyɛ sɛ, ɔnhu nea ɔnyɛ ne ho. Nti ɔkɔ kɔhyia obi na sɛ nipa no yɛ saa nneɛma no nyinaa ma no a, ɛyɛ very easy sɛ ɔbɛkɔ nipa no hɔ, ɔbɛ reject wo, simple, na wakɔ saa nipa no hɔ no. Nti mom yɛnhwɛ yie paa na yɛnyɛ yɛ homework yie. Na ɔbaa no nso, Ɔno nso wanyɛ ade koraa. Sɛ biribi sei na ɛrekɔ so, biribi sei na asi a, adɛn nti na wonnyaa no? Adɛn nti na wontwe wo ho mfi awareɛ no mu na wonkɔ nkɔfa nea wohu ne sɛ ɔbɛboa wo, ɔyɛ right no, ɔtreat wo yie no, adɛn nti na womfi awareɛ no mu, wonkate awareɛ no off na wonkɔ saa nipa no hɔ mmom? Na mmom ba awarefoɔ title da wo so no a wonnya awareɛ no ɛna wokɔ kɔfa wo kunu akyi ɛno nso nso woannya obiara ankɔ ankɔfa ɛne no ankɔ ankɔ ankɔhyehyɛ hɔ sɛ woa wo kunu adamfo ɛno nko ara deɛ wanyɛ ade korakorakora na ɔyɛɛ no antwa yie nka kɔ abɔnten mpo a efie wo kunu no ho pɛɛ ɛna san bɛbɛdi nsɛmhunu Yɛn nso, ɛtɔ da bi a, ɛyɛ a yɛn nso yɛmmrɛ yɛn ho ase. Ɔbaa bi wɔ hɔnom, ɔde kokotii, ɛna da biara wapagya n'abati esiane sɛ kakra wɔ ne nsam sen bɛrima no nti. Esiane sɛ bɛrima no nyɛ bi na wabrɛ ne bi nti, na ɔno nso ama ne ho so sɛnea ɔpɛ na ɔbɛyɛ. Ɛno nso nso nyɛ right saa. Ebia na bɛrima no, na ɔwɔ bi no, na ɔyɛ de, ɔyɛ saa nneɛma wei nyinaa. But ahokyerɛ deɛ, Ɛtumi ba anytime. Obi atumi ɛ adwuma tumi sɛe anytime. Biribi ni a, ɛyɛ ahobrɛaseɛ, ntoboaseɛ, kasa. Awareɛ deɛ, sɛ obiara yɛ ne ho bɔɔso bɔɔso a, ɛnneɛ awareɛ no ngyina da. Ɛwɔ sɛ baako yɛ ne ho kwasea na baako ayɛ ne ho nyansani. Yɛn nyinaa yɛn ɛma yɛn nyinaa yɛn yɛnyɛ yɛn ho bɔɔso bɔɔso. na yɛmfa ntena awareɛ mu. Ɛno nyɛ awareɛ. Yɛnte yɛn ho ase. Yɛmfa ɔdɔ nkyekye yɛn fie. Ɔbaa, bu wo kunu. Ɛkwan a wo ne no bɛkasa no, ɛno nso sɛ bɛrima no bɛtiriti wo yie a, ɛgyina kwan a wo nso wo ne no kasa so. Wontumi a, Ka kyerɛ no, fa ne nsa kɔkoma no na firi mu fi, na ɔno nso ntena ne baabi na ɔnwene ne ho. Na wo nkɔ nkɔ ntena mu na ɔno nhu sɛ woyɛ ne yere a wabɔ wo ho ka, na wo mma mmɛma no broken heart. Wontumi a, ka sɛ wontumi, na fa ne nsa kɔkoma no, na gyae sɛ wofa n'akyi akɔ akɔfa obi foforɔ no, ɛmmoa, ɛmfa asomdwoe mma. Nti mom yɛnhwɛ hɔ nso yie paa, mmaa no. Yɛn nso yɛnsua biribi, yɛn nso yɛnyɛ yɛn homework yie. Sɛ yɛpɛ asetena pa a, yɛn nso nneɛma nketenkete bi wɔ hɔnom a yɛyɛ a, ɛmmoa no. Yɛn nso yɛn de, yɛn nso yɛngyae, yɛntwe yɛn ho mfiri ho. Yɛse afutuo wɔ hɔ yi, ɛnsakyera nipa, gye sɛ nsɔhwɛ. Wobɛka ara ka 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 wontie. Afei ɔno ara kɔkɔkɔ na ɔkɔ kɔpem a, na ɔgye n'ani so a, na afei na ɔba bɛ ɔba bɛ make ɔde nneɛma bi ba bɛyiyi ne ho ano. Saa berɛ no na ayɛ too late. Nti mom yɛmfa wei nto yɛn ho fo na yɛntwe yɛn ho, yɛnsesa mfiri nneɛma bi a ɛnsɛ na ɛmfata ho. Aha na mede wo resi. Fa w'afotuo na fa tu wo ho fo. Aha da so yɛ Emergency Ghana TV. Nana Akosua Adepa ne me din. Like video na share ma wo nua na ɔno nso afotuo a yɛn nso yɛnya yi, ɔno nso nsa ntumi nka bi. Dasɛ nnɛ mɛsan so ne wo ahyia bio. Makra wo.